Sompa TV. Yamamu nyina mu achi Adamu ase anopa no nsia brem kase no na ebra so ya yede edan mo nsam no kai ne hu se ebetwa no ho de afa santimantem eye Sompa 93.1 FM afebru mantamo eto ama eye ahafofo nso agye ho ntre ha eye sunya ne Sompa 98.9 na ukranza fo nso somo eto de amane bunu epoye mantam for Sompa 90.7 Sem no eba no de bedi mo tintiman no ene se mapanyi John Dramani Mahama Bawku nsensem ekoso wo nti no wo hye na no wa hye mu kena ya emu nsem ewo ha sei no sanso na ewra ba ko ya wo de wani kirem wen DC amanyoko no wonom a wadi enkita ho ede ma wonom no a wade nsem atodwa ne nyina no ya basobode na wode ema mapanyi Mahama Yerwa cheme sabonso akasa de afa orafo ene ye committee a wono matia yeso obi elutu oman no a wo mu eche no no wakasa de afa ho se we sei ku bi ensi man mu mususu ha hamani na wode wani kirem so ewo Yerwa Wallace ababie wa wono so kasa de ma NDC amanyoko no wakiresa binding panyimfo a wa NDC mo bo hye mo hye no no eya mo hwe so na mo nkai na Yerwa bi yade a Yerwa Mahama bo ne di mampanyi se o mehwe na National Lottery Authority wonti mi emetua ano na na binum kasa se we Mozamini ena Mozamini ne lotto de eni twaka bia papa na babonten ato nanum to di asem na work abusia semi afofro binum Ghana Premier League so etua to no ena ene anopet 21st clinic the sciatica expert wono maso yasne ya yede eba besom wo wadaroma sciatica yade ne de wodi sane ho ana okwa akohia wo eni mubuye academy enu nti no 15 branches a ya biebie wo memu ne na ntrodo ne ntrada so no fo ni kire ho ne kwagya ya sane ya hwe ya de titiri bia da wonso office ha wo no me so wo de wani kire ho a yebetu ase e de ama bre sefatem no ho nsem esi ase no ye de bema mu na yankɔ nsem ne mu na ansa na no ya kan ye ho Facebook no so Sompa TV Ghana na Sompa 93.1 YouTube Sompa TV www.sompolite.com so obetimi afa ho no watie nsem ne nyina de afiri ho midi do hene ire ma me akua yeboa esiama bronya obetimi afra mabrewati afei ye nhwe na yinwura ensem ne mu ye hye nsem na se ede afiri etifi epoye mantem na Bawku kroponi mu ene ne mpotemo ene yakwa akopie ebre ye che entokwache ne ye menteme ho aso beti yesi akonfem ho na chese entokwasi wo ho ama yakunkum nipa wobeti yesi asase fie bi ye no akwa ye hye menteme ho ase atodwa ewo baanu ntam nte no akofare so ama nipa mpempem anase wona anka wadeshi obetimi akohwe wonom ama watimi abom atena se abusua no ene ye yatoto bituo wo mu na deda ho no ebu won so ayaburu wono fefram ama moje etubi asemi eba ya che ayese sumuna suja ayese edumu a na asama ne mu se huro empanyimfo ye bia aban kwa aban ba obi obeba bebia no woye na afamu de na so no Bawku sa asumdwe bua wonyina betena se na wano mano se yafukro mu mano entimi enye adwuma enam sa yo so amama panyi John Dramani Mahama wokyerese na danko akufo Dubai no hwe nsie ne ntamo a wokan ye di ye so obehwe amakomu yo etimi atodwe wo Bawku na wentimi anye na wabai de wo ba behwe no watwa to okra enam sa yo so na wotwe atwa mu no wodna ni kire mu ewo ho ne nananom kokasa yesa asumdwe ento drafi se Bawku ne mpotamo fo nso no ye Ghana fo ma eni kwan se mantamfo bi te ya frani se asumdwe ho mpentenkwa na wo mu de da bia se ebo mu din ne basa nsem fata wo no mte no wo sere wo mu ma asumdwe ento dwa ewo mpotamo ho na ne kasa no wan fa wie ho a wasato nanum tuo ekire se empanyi akentina wo manyansafo yade anyankopɔn ede wonom adom Ghana man na wo hwa asante mero tikra rete brawe wo so tumfo se to ababi anyam kese eyade a wono so yobia boa papa ye no nti no wo behwe kwan pa ya enede ya akwasi ada 19 January wo behwe na wapie mu ewo otumfo aboboa no na watimni na kwa akwasi nkonwa kan no de abo ano so omoto ato adwe obehopo makro ya yapomasie papa ya wo besidi afa Bawku ene ne mpotamo no nti no ansa no bebo otumfo nchen no asam odi atodwa no ene se
nyame ya adom a efiri juada wochina juada ekono ene na wotwe anase ye friend say na wotwe etwa mu no mpojuada no wo mo da no wotwe anwumra no na wo ma sole no onum anopa na kyese nsem a ekoso oboko ne mpotam kwanya mampanyin John Dramani Mahama His Excellency efise ofaso ebetimi aboa no eno ho ensem na amanyoye esoafo anase asoye ho atwere krata ede aba yenso yabo ekire bi ede amamo no yekwa yenimu a na yewramu ewo eye ewra ba ko ya wode wani kiremu wo NDC amanyoko ni mu a wonuma woyenkita hodie bofotine de ma won odi mu atintiman na ewra ye fra no Shamima Muslim wano so di atudwe akire se wo hwe se ne amampanyi John Dramani Mahama His Excellency ba ye enigina na so ne bo hya wo hyehye ye nyina da won to abom no wo di so anapanyi no wo sensem bo hya eni abasobode wase wo tumre akire si Abraham mpanyin ebo ntoa no yade a wode tu dwa se wo ba wo behwe na asoafo bubulu gya se wo twe hunyi ya na dan kwakufo do ne pipi aban eso a wono begu Ghana fo kwan so ene wandi diemu won fam go hu nsem atwentwe hu nsem obibia no ebeye Ghana fo ka no obetwam na wate so de asoafo na babese nipa bese duosia pe anasa asoye na makomako aduosia na etimi aboa amankaye no sika na nkaye de bo mo ho ka na se de bo mo ho bra no yetimi de aye mpontudwuma bi de aboa man ne nkyekireye wose apane apane nua ne ampa wo ba ye wo hwen kakra asoafo ye obobo mu din ni asoye no a ekire se ne bohye no wonam kwan mu atote ya wo ye dru sa bohye nsem ne ho ebie mu nso no wo kire se wo de tudwa wo ne nto obom se wo bo behwe na da ne da ema ya ye pemu wo dibra hoduo mu nso no wahye mu kina wose nya nwanwa se na bedi ekire mami Jemensa professor wono so bo ni dinje nana so ono so me ya bedi ekire wose no achi no hwe ma ya so ya hoduo mantam wa hoduo de omutuatua no se mantam asoafo na ema ahye mu kina ka se 30% na so no wodnani giregina besa 28% de watimi ahye mu nano na wone ye twetwe nkomo yenko na Shamima ne nsem no yentie bimra ye ba yakoyanim. Dear country of ours, 67 years after independence, we should be in a better place than we currently are. And the commitment of His Excellency John Dramani Mahama is without doubt to the people of Ghana. Indeed, exactly 11 days ago, President Mahama was sworn into office, as we all know, to a very teeming mass of very expected citizens who came out in their numbers to vote. At that Independence Square, he spoke passionately from his heart about the Ghana that he envisions, where there is inclusion, where there is love, fellow feeling, where there is recognition of the contribution of everyone, where there is fair representation, gender, persons with disability, amongst others. A Ghana that would have the Ghanaian as the center of development. He also spoke about a number of things. He announced some 4 critical strategic priorities that he intends to focus on. 1 being the economic restoration and stabilization of the economy. 2, improving the business. Enipa yatin nken ekita wudie bofotine de ma anase wono okasa de man disi amanyoko no wodi mu entintiman Shamima na yetie no afei yeremu ewo eye enei panyimfo ye bedweko ya Yewura John Dramani Mahama wapa wonom ya wodin Operation Recover All Routes ya wotwe ne tiafa no ora no wonom so die mu na yese wo man na japade bia abanya wo ba ye MPP aban ene e wo kire se wo fa akwati kwan so efo mo man na japade sika na ye wo man na dia ya wotamene ye hye wonom botomu de ye wo hu ye no kometi anase bedweko wesi abase wo ba be ye hwehwemu na wa wode wo hu hye mu bibia no ene wama emra no aye adwuma na kometi yi ba ye wo ma hyase de won se tinetine nipa bi so ena ye mu adwuma ntine de betodwa bia no wonum de ba bonten eno ena kane so amemra hye bedwane ya wode wani kiremu wo mra hye bedwamu a MPP aban so no mra hye bedwafo no wonum dwumedi nyina da wono ena na hye ne Minister of Parliamentary Affairs former na ye rose che mesa bonsu ena e kire se ora ne kra no
wo show my Ghana mu a amamra constitution ya wo pempam na fi apem ahenkura duokunu mienu no eno na wo bi edi so edi di dwuma ebie mo krampo ne kabima menka bia memuo ɛho hyehyɛye no ɛyade a ɛno so yedi ho dwuma ɛwɔ mem ha senom na so obi amfa saa kwantempo amienu so amamra so ne kabima menka bi hyehyɛye so na wanfa nte badwaku anase wase wode tu anamo bi a na enam mra kwan so ɛno nti no ora no de edi kan krampo no wonum committee ya wapa wonum ne mra no enyi ntum ebia mo so no ku bia nsi ye aban to go bia nsi ye ɛna wonum abehaha wo mane te sade NDC ba ye asega na dane abutunte no mo de asrafo ebesi nipa kon so de tu asi nipa kon so wo kire se Ghana ye wo yasomdwe nti no saa orafo wonum dwumedie ya omudi ɛhaha wonum ani ni ade no wo kire se na mra kwa so nti so obi wo ho na se bi omoto nsafra wo a opekolo betimi akasa wo nkɔ esan se sa committee no emamre bi amata ho emra na kasa nso nji wonum ntumo enti omonto omobo ase na omonhwe sa wo man no ya mamra no mom ɛna so omobɛhye mo kena na so de bedi dwuma obɛhwe amena di dwuma na wonum a ɛwasa wonum epia so anase wotea so wo enforce no wonum ɛbɔ wom ho so emamra ye adwuma nye committee bi ase ora bi ani ɛna betimi aba abɛye bibi amansa kyerɛye abenti wei ɛne ensemu akane Minister of Parliamentary Affairs the corona was a former MP ɛwɔ Swame abato mpɛsua so asante mantama senom won monyanfo ɔseche mensa bonsu wono so ɛde ɛtudwa Sompa TV sunie anopa no nsia brem kase no ɛna yeguso a yɛde ɛbɔ mu no Sompa 93.1 FM to be the ama asante mantamfo buno ne afomantamfo nso etie ɛde free sunwa no Sompa 98.9 ɛna bropo yɛ mantamfo nso nkranzafo da Roma efiri Sompa 90.7 ɛna edru wakache ne waboboa no ye no ensem no musukwa enko yanim na yewura mu ɛwɔ ɛyɛ bɔle bamboy mensi no emu ɛwɔ savannah mantam no emu na nananom ɛne adehye ya omo wɔ north mo ɛna the Ga traditional area wonum ɛna ɛkasɛi wonum se ade bi wɔ wɔn ase ade yɛ ɔna anya wo ya yenya wo fa ye wo hwɛ atrankonwa imienu a wase wo mensi ekropon no ɛyɛ bɔle na wo hwɛ asase yantam a ɛwɔ hɔ nipa dodoɔ yɛ ɛwɔ hɔ na tɔ da bia wonum trankonwa nsase so se bi obenya mpuntudwuma krampo no a nantia ya wo benante ekwatente kwansin be de ɛwɔ hɔ obetwa ansakro no wakwa akodu mensin hɔ no anase mensin kropon no no na ye buachi bidin eno nti no wakoto asre mampanyin se adawro ma wonhwɛ na wonpa won so wo mensin kro emfama won mo mpatam wo se be ya empuntuo ɛwɔ amemu kwan so no obegye won kyefa yenkɔ na wahin popro ya wono ɛte adwa so ɛdema adehye ya ɛwɔ professor Lanjago sene wosi esensem etomane yewura Mahama mampanyini you put all together na ya would say back for visiting or Black House and on one say put together na ye ba na ya kan na asmatro that particular one na you can say you work born by boy constituency. Now, from the distance from Bamboy Echo Ball is very, very long. And there are other factors, like they say, creating Bamboy to become another district headquarters. The grievances. The remember Brioa, Nina is government oriented, and Echo Town. Ebusiani Payatin and Kane, Wahin Popro, Edema, Adeshia, one more. The Ga traditional area ya no wo bole bambwe mensimu savannah mantamono na yetie no ni din ene na professor Lanjago Kale ya wotoso mienu na ne nsem no wamanu ampem ho adesredi biem wodema aban ne se wedi animu ya potopuru ehia wono papapa wonhwe se beya ne mebetimi akoso ama eye new langro ene kentampo ekwan ye no so ewo ho no watimi ayensiese kakra e de ama wonum area honoma from Kintampo eba Bamoy anaiba new longro no fa kwai no on more travel to an extent timidi to anai to His Excellency enim say
saa kwan no ehia sɛ ɔbɛboa ma ya convert it into a very good road ɛbɛboa Ghana in particular and Ghana in general ɛbɛboa because it was central belt so wofiri Tamale ɛba besia kɔ anaa ɛfɛ sɛ wofiri bɔɔlo side ɛsɛ ɔka sɛ besia kɔ Kintampo a wokɔfa 60 mile ne ɛyi na kwan ne was too much but that distance no shortened. Abusiafo nipa yɛte ne nkan ɛyɛ ɔhen popro ya wɔte adwa so ɛwɔ North Mode daga traditional area Professor Lanjago ɛne ne din afei yɛnwuramwen ɛwɔ MMDCs wɔn vetin ho nsɛm a ɛkɔ so ɛwɔ Asante Mantam ase nom na wode wani kyerɛ mu ɛwɔ kane Ashanti Regional Administrator Edema NDC amanyuko no Dekro na wɔyɛ de training ya wɔtwe mu ya na wɔkyerɛ de ɛwɔ Prempeh College yɛwura Wallace ababio na sem ɛna making panyi ate empentenkwa ɛne ahesuo ɛwɔ NDC amanyɔkuo ne ho pa na wɔhwɛ bra na wɔnom wɔ opposition yɛwura Wallace ababio ti radio station ha TV station ha ɛne na wɔpem so timi ho sɛ MPP fo ne tugu ne so pa na nso wɔse da bi me kwanta kro de na mabetom so no mempene NDC eyezu eyeza mepiri bi na me de ama amanyoko no ema okeka bi ata wonu machi ama ene ya kase wonu mababan mu na wode ato empanyifo ahodo ya wonu amanyoko no mu ewo Asante Mantam ase ni titru se adaroma bo hye ya mo hye no monkayo na muni so esan sebra mo opposition no na dwuma so ya no wo yenti ne mo hye ne bo se nyankopon ya adom na samo ba ban mu a Central South Messi no ene aban krache adwumedie mo bedane e de ahye ne nsa wo se bre no ani ye veti wakobi enu nti no wakwa ba woni nsentwerefo e kasa no waka de ache ya bone dewro ama ye rua na nakwasi e chema ne mo mpanyifo nyina so ate se edon no enie time na so bohye no mo nhwe na mo ni so na mo fa ne ntua no se be ya bibia so bekoya ma ne breso aba no watimi atie yewura Wallace ababio Lucia manya bibia 2020 manya bibia 2024 inkwa de President John Dramani Mahama eni Sami Jamfi yeni mu nyina na wa yami me kire wade Prempeh yeni mu nyina na wa media kotobe egu fam say DCMC for Abrande I'm not asking for too much. Yes, momodi na mfame nkotna o mfina na menye djuma ema party no menye djuma ma oman no menye djuma ema district no na mo so media men ye ne mo from 2011 to the present about 14 years 15 years money away nti adjuma ya no so na me feel say this is the payback time 2016 na me ha as party regional administrator 2020 no ha 2024 2023 na enyema sisan but 2016 the regional secretary of government assurance said she have winning 2016 elections now on the DC or Aguna Central South 2016 engineer 2020 they gave me the same assurance if we should win 20 mamuma nya kwa madaroma NDC mpanyimfo miaka same papa wala sebebio na wode adestray de to amamo no yehwe ne yenhye na nimonyam na ne brenso so ontimi ente so ababusia yenko ensem ni mu na ansana no yakasai yatika yade no ebubu wagu ho wode na fe na ehya ase ho anu anantu wo so safe na wote ya wonante a yese wugina ho kakran so bi won so a ehya ase afri na nantu ho wode ne hya ase afri wo sisi achi ho no ana ase wode no woto nam na nkasa ase ono timi se ye wo ya mesra wo na muromu ebu akro hyempabo akodu pempempen so se na awro se atika yade no de ye wo bia no 21st clinic over 15 branches na ya to ahweta ewo omayimu etibomodia na efreyen na yentro baabi eben wa Asante Mantam ase no de ahwa overseas Alpha Radio nchen ho na won sabekan sunyane ye ne teaching hospital first gate no na din hwe ni mu baabi etima fidie ni sie no na brekro na so no kranza ye ben children's park
Encrobata no doso, ya de be a how fruit so, equapim or borrano, no say ya also say typhoid fibroid, a warm sem, and answer what dear no acquire ya dear bed 21st clinic, ya bedgeny say ya dear no one yama quamosa dia coffee, massage papa because what dear one yale clock near me and Manyama with the name. Once about 3 months, we did a free flexible. Umuba so come on, my baby, and so when I'm here, we're drowning. A first scan laboratory test, I would do in answer no. Ye be a woho, ya dear be a hinted ni pedrias, I won't yalan so on tia poko, machine treatment, no. Ya doba to a fidea mune ye at the clone I have one, maybe a dear be never co hinted ni pedrianimo, a bay ye pa. Giabe 0540 311 311 0540 311 311 and 0249 311 311 0249 311 311 21st clinic sciatica expert wonom eno na fei yenko yenim e wonsem fofromo na nsanyada na ebeto dwa se onimonyafo Mohammed Abdul Salam wono ye NDC ni prekope aban no abonidin se wonhwe se beya Wobetimi akwakoye acting director general Ediama National Lottery Authority NL no wa bra ye Rasame Ewuku wade ne krata akose wa rezane na abanye frimu enu nti no denya ebe oni consent no wontena se emanimenti wade ne resignation letter no ekwe no yebo ye Mohammed Abdul Salam din no enkramofo dodo na ne nipanum bidudo na no ekasa se Muslimin somne ne loto de enko na so ni nyina mu no panyin na baabonten se oye Muslimin ni mapa na so adwuma na ye de ahya ne nsa ne de waya eyeye Yewo mu nyina ne sɛ Islam som ɛwɔ nhyehyɛeɛ ɛwɔ mmara ɛwɔ bibia sɛ wo kwa akɔpɛ adwuma bi ayɛ na adwuma no ɛne Islam som ɛbɔ bra saa adwuma no wokyew ho ɛfiri ho te sɛ memfa ne sɛ wobɛkɔ ne yɛsɛ yɛtɔn nsa wɔ ha ɛhɔ no ɛnsɛ sɛ woyɛ adwuma ɛwɔ hɔ wobɛkɔ ha ne yɛsɛ yɛtɔn loto wɔ hɔ a ɛnsɛ sɛ woyɛ adwuma wɔ hɔ wobɛkɔ ne yɛsɛ yɛha prako adwumadie ne yɛyɛ no wɔ ha ɛne ɛnsɛ sɛ wobɛn hɔ koraa saa nso na wogu so yɛ na ɛba bɛtɔ mu sɛ saa nneɔma wei bi yɛde abɛka adwuma no ho a yɛnkaa sɛ twe ho prɛko ebia na timi amoa yewura Mohammed Abdul Salam oka sɛ ɔbɛyɛ adwuma no sɛ adidi edo ɔyɛ Muslimin ni deɛ nso no o mehwe kyerɛ sɛ panyin pa ya National Lottery Authority sika busu wɔ wei ɔso ɔyɛ Muslimin wɔ so obetimi ayɛ no and Muslim preacher o kan sempa efa komsheni ene wahema mu hu na fei osaye scholar Sheikh Nuhu Abubakar ena wo kire se ade na panyin no gi abo ne ho ne de ene wonom esom no ebo ebra ye na agundi abeshalifo ase piaga kota hinkan ena nana ya aboache kwadwa sempa furniture west ene adodo na wonom ehwe kase wo Facebook YouTube fo so ye beda mu ase afe ye hwe ne fa o kanse mu nsem we say entitled na yentimi ensuring free adwa so yenko Ghana Premier League we a match day 17 sene niema ebesi akọ ene safo pacho we date be na de amami 19th ayonti krobia sante kotoko metema any Vision FC4 ena edebebo ene 3 p.m. ena games ni nyina ebetutoja na wode wani ekyeremu ewo samates nso a wono betena fie ewo in Century Sports Arena na House of Folk enso wonom ne omo de abo ani wo ho enso atreman ebetena fie wo na Nakramansa Park 3 p.m. Kaila United for ebetwa wonom ne omo de anetso atimi ahyehye so Holy Stars for nso enso betimi atena fie ewo ampeni AKI the second Sports Arena ho waduana enso ede wonom so ede no eba so ho Accra Lions so wafa park womone eye Gold Stars for de no ebetodwa na Brekum Chelsea so Golden City Park wonom agye adwa wo ho ne media ma enso ede aboani e wo House of Lions so Pando Stadium ena wonom ne Nation FC de no ebetodwa Young Apostles was Wanchi Sports Stadium ho eye wonom de enti no betena ho atwen Bechem United Brekrona na Legon Citizens so University of Ghana Stadium ho no wonom atena ene eye Dreams FC de no so etimi aba so yehwa sania
points no esi etie table no na yentimi ensore adwa so. House of Lions would decline our 30 points. Bibiani Gold Start Osumie no 30 points. Nation Self Sit Osumie with 29 points. House of Folk never said down till the bones are rotten. Etoso at 9 one so 28 points. Na Asante Kotoko Krobia Metema one so etoso enum one so 28 points. And Sia Bechem United or 26 points. And so ya Mediama FC or 26 points. And what you a Samates one so etoso and so or 26 points. Afei Samates ewo eye 21 points ewo the otoso enkono no eye Holy Stars wonom so na etoso enkono ewo one so 21 points. Afei what do I need